enya grokra ya reho samu asi saa bisidie enya mfie hasan ye kire na bisi na wonwasa baako esa wo ho ne se afi bia so baako pe ekome na omo ekote de kwa hemfie no mu kobie mu a efa eye fufuo ene fa ye kokko se me no ka se na haba no se de tie ne saa na tie emotoe na wo kire se abrante ne wodi ne koduru ho sesi ya no nya de a na dwere mu eda ho anwasem a epie wo saa fe yi ase besi a tofom yi ho de che wo twi ho wi odofo mfoni bi etwagu social media ne so na amafo ebisa se na we die eyedien eno eho update na mensa aka mede ebremu na saa picture ya na circulate o social media yi so yi eye Komfo Anokye bisidu a odua no fe yi ase ena nipa bonefo bi etumi akotwa ato atwena chese yenhunu dia eba ya ema otumi eyesa aha ye kese media subscribe like na fe no share fama me fa wura nsem ni mu a na abakosema ewo saa edua yi ho etwere se Komfo Anokye bra na otiase no na onena ma orwe besen ena opro nanu mu ntaso egu fa akwa bisidu yi etumi efifiri ye a bisidu ye ka ho asem enya 300 years ena nipa bonefo bi etumi akwakotwa ato atwena chese watumi adi abonefo semsei eno ena update aba etwere se omache abrante ba akwa mode no ekompanimfo animu a omukoduru honom ne utumi usa abrante ne kasaye mu no etwere se na adwe mu eka ne kakra na adwe ne nhyada ankelekesa won hyada anya normal eno nti no emampanimfo no etwere se etise idi a na twere se enya ono nko a ena edi abonefo semi na emom ebi mu ehya ase a omonso edi sa abonefo sem no yenkotie omanu mu nsem ne bi embra enya grokra ya reho samu asi saa bisidie enya mfie hasan ye kire na wo kire se Komfo Anokye ewe besen opro ne ntasuo no gu ho ene fifiriye na enum ena sa kwasi mentwa no a omanfo amopa se mehunu saa besen dua no a edi 300 years no ena eda NGTV so no ene so wonni fi a wo hwe NGTV anam ne adwuma wo hwe NGTV abetimi akọ ye Facebook NJ 102.10 FM o Facebook na hwe enda kwasi ka ho asem no ya Komfo Anokye wawe ne besen program a afifiri da no a 300 years obi amuda no enkwafo bi kwasi to aso a na bisi na wonwasa baako esa wo ho ne se afi bia so baako pe ekome na omo ekote de kwa hemfie no mu kobie mu a efa eye fufuo ene fa ye kokko eno chi no nansa ne na esa abrante ekotwa bisindu yi se me no ka se na haba no se de tie ne saa na tie emotoe omate ahaba ne bi de akwa hemfie de akwa akɔhye botom enura bra eno mo kasa nwumre no se obehu se maame na pagya haba ne de kire wa ahaba ya amehuru so oba pagya ya na be se ayipa the leaves bebre nukure ne da form kura no ense ade aye buo no desi kura sa anwanwasem baako a ewo ho eno no na wo kire se abrante ne wodi ne koduru ho sesi ya no nya de a na dwere mu eda ho anu original commander edi animu na afei ye Otumfour chiamehene nsuase chiamepoku ono so edi achiamefo wo menhia ebai ebehwe se ampa se sa historic colonel tree no ye bu ampa na bra omo baaye no omo ebedi adanse se ampa ye bu ema omo esamon feyase traditional council no sa omo mla menhia ma no omo gina so ko menhia ohene na ankasa de otia ne nachi ekosom nanso no akwamu hene edi atankonya aka nim eko menhia ye hwe ne etoa so no kire se amamre ne amane yese bia so no obeye ede atoa so na nipa ye so ye suspect no odi ne kodu o me no ka se nya de a na dwene mu kura no betumi aka so se eda de afoforo de eda ye be ka se normal enso bra se adwumadi ekoso nyina ne susu se taabo bi bewom enti no na enhwemu ekoso dendenden na nwasem a epie wo sa fe yi ase besi a tofom yi ho de che wo twi ho wi esanse besi bra kofidwo eye lake road no omuduru won fidie miensa ene se sa besi no kopim se na nanom ebeye amamre ne amane na kwa no muyi fa ho omagya besi no ya esi hono saa enti ne ekoso wo ho no omukire so muwie amamre ne de a ene yenhwe nyema ebesi se enye anigisem enti benka se nsem a akoso ofi yase be na nu ne na nsem ni no
enya dia eye ne gie kura se o mania bere asa ahye se obi a woni mu bi no onto mirika na omra medan ho agi ansa na de besi asi ebusia ensem ni bi na yekotie ebae no tumu sa brantie no nipa kwa omo hyase a omo di abonefo semi omo anya ade kra fi se edua chese abakosem etrese edua ehu ohu pa yi a omo yi eye legbosom twe kwan no krampo no machine se kosisi ho no man komo de ye kwan no machine miensa ni nyina eseye wotumu se edua no tumi bi ewo mu na esi den adwen ba ekra na eba ne tim se onko na onko twadua yi emfa entontwene fi se eno na mpanifo ne kan se betumi akoba se enye ono nkwa ne di saa boni na ebi mu ehyaase a omo di saa boni no omo kire se Otumfour etia ne nantini kakra na emom no se woba omo de yie ebeto yi ombe yi apaye no magunsa e de ahwede a ebetumi ese ewo feyi ase ekro ne mu no fi se saa brede aye deadly yes omo kan dua no de etumi ye no edua da ye purugu honom saa da na netumi fifi ye saa edua ya akro ya ye twade to twene ye no ya tena haban e de akọ eye menhia palace ye de akọhye botom achechire na eso still na edua na haban no eno a enwo eno a enye dada na chese edua no eye dua bi atumi bi ewo mu nti no anka obi entumi entwa ntwene ekwa na enso ye nim de ba abrante ni tim ana papa ni tim a ode edi saa enyamra asem no ebusa betumi ja comment e comment section honom ede amame uria share video no ma afoforo ensa enkabi na omunya bi enhwe fi se asante abakosem de na nka tumi wo nanso de na eba ya obe etumi akwakotwa edua edi 300 good years Komfo Anokye edua ya obi etumi akwakotwa edi efrife yi ase mountain honom aha eye kese media medin ene nana ya adepa macro